Na oguso shewo Adom TV NEDCo no eko ensem foforo emu na staff ya wo mo VR NEDCo ene se adwuma no wo mo agya to hono kakra bi free ne ya ekre wo masem nyina yetia wo managing director wo da NEDCo ano Osmani Aludiba Ayuba na adwuma nsani ntinke nyine fi ho yi ni fi ho de adwuma wo be ne se de wo mo ye ne na no on ni Adom Kasee akasa Ejumaifo ewo NEDCo ana VR ejumaiko no echwese enewuku ode adwuma egu wokosise managing director Osmani Aludiba Ayuba obeyi no efre ni dibre no eso isanse onwe adwuma wo ye ede aboa ejumaiko no ochiremu se ejumaifo no enkoye adwuma agese ade a ehunya pa se wo mo ekokohwe anase emergency wo mo chiremu se managing director no efre se wo hye na adwuma ase adwuma ne nko nanim eka ena womo ebo ne senti nyade obetena wa yenhwe ha ama adwuma na gu ansa na watu anamo ebobo sumini mu afempinu ne aduonu mienu enkrata bi a wode ebabetu dwa no na womo kyerese sisi wode wo suppliers ka Ghana cedi opepepe baako akiripo enwotwe ya sisi ogusua etwere nkrata asre womo a wode wo kase womo wo mre na wontua ne nyina ehye owura Ayuba adwuma wo ye no ase Ojifo bosome de toso mienu ena womo ediko jambobo office a ewo omayi mu ekire se ompanimpa yi de nyade a obetimi ne na ye adwuma ebiem na bra wo yesa no nyade a wompanimfo etie wo mu Adom Kasee nya ne nteye senhie mu bebe koso ewo enkran na nso kosi sempanimfo ebetie wo nsufre na wo ye de ope ama wo mo no nyade obehye wo adwuma ase NEDCo adwuma na egu na adwumaifo ewo adwuma mu no se ye hwe yetina wona se adwuma no gu a me sure say the Ghanaian people very soon will ask us say your way adwuma no no me ekobone de ne ye fa ho nti ye de asem koto ye board ni ye share board no on the 13th of January e wakra ye no mudi nkomo no omutitum say nsem e de otomanu ye dika na omo ankasa so as board no omo ye concerned about the state of NEDCo omo kasa omo betuntum ho adwena omo be share bi busumi that last week Friday the share board no e wo tamale ha e no mo dwundwen ho sa komodie ni so mo ka che say in fact nsema ye kan nyina legitimate boni be ka say legitimate but enyo mo na appoint MD no nti mo so the assembly work to appointing authority e aban ni na de obi a wo me so ati na de tie ni say emreko na eduma ni igu eduma ye kania ni eton the kania ni eton no e meter ana ye de kire se kania no waton se o yusu se busu afia twam NEDCo ye nya meter ba ko ama eduma fo mo techima omo boga so mo fanye eduma info ye di ba tamali se mo ba tamali no tariff PRC di ma e busu mi September ni say implement no ye implement